anuanom ne adɔfo no mekyerɛ bibi aba pɛ wo de YouTube channel yi so ansa na yɛbɛhyɛ ene dwumadie no ase no yɛni kan anyway ansa ene yɛsua bibi afa akanfoɔ ho sɛ yɛhwɛ akanfoɔ sɛ yɛka akanfoɔ a hemfo kra ne akanfoɔ nti ene no yɛhyɛ da ahwɛ akanfoɔ nkyekyɛmu anaasɛ nkyekyɛmu ahorow a yɛwɔ akanfoɔ emu mpɛn no yɛka akanfoɔ a na yɛrepɛ akyerɛ adikanfoɔ sɛ akanfoɔ oba twi kasa no ma yɛka sɛ kan a na kyerɛ sɛ deɛ odi kan kyerɛ sɛ first foremost nti yɛka akanfoɔ no na kyerɛ sɛ ɔyɛ nnipa a wɔn na odi kan wɔ asaase yi so Onyankopɔn di kan anaasɛ ɔbɔ adeɛ no edi kan bɔ wɔn ma wɔba asaase yi so nti yɛsɛ akanfoɔ adikanfoɔ nti wɔn gye di sɛ wɔn ne nnipa a Onyankopɔn di kan ɛbɔ wɔn ma wɔba asaase yi so nti ne yɛfrɛ wɔn sɛ akanfoɔ ɛtɔda akyinnyedie bebree ba sɛ nnipa binom ɛyɛ akanfoɔ anaasɛ wɔnyɛ akanfoɔ yɛhu saa akyinnyedie yi dan nyinaa nti ampa sɛ yɛwɔ akanfoɔ ana ebinom nso agye di sɛ wɔn yɛ akanfoɔ no wɔn yɛ akanfoɔ ampa anaa wɔn nyɛ akanfoɔ ɛne sɛ yɛwɔ akanfoɔ nkyekyɛmu titiriw mmienu anaasɛ abien ɛne sɛ na edi kan yɛwɔ kasa fa mu akanfoɔ a pɔtɔ kasa anaa brɔfo kasa mu no yɛbɛka sɛ linguistical accounts ana yɛwɔ amammerɛ fa mu akanfoɔ a ɛno nso pɔtɔ kasa anaa brɔfo kasa mu no nso no yɛbɛka sɛ ethnographical accounts nti yɛne no sɛ yɛfa kasa mu akanfoɔ na yɛhwɛ nipaku a wɔnam kasa so agye wɔn tum sɛ wɔyɛ akanfoɔ ɛno nti sɛ yɛkasa afa saa nnipa yi ho a anaasɛ saa ku yi ho a wɔnam kasa fa mu agye wɔn tum sɛ akanfoɔ no a ɛno nso ase no yɛwɔ mu nkyekyɛmu mmienu a nkyekyɛmu yi ne Twifoɔ ne Fantefoɔ nti yɛfa Twifoɔ no a nea yɛnya wɔ aseɛ no yɛ Asantefoɔ Akuapemfoɔ Asenfo Nzemafoɔ Ahodoɔ Bonofoɔ Akyem Akwamu ne Kwawu ɛmo na yɛ nipaku ahorow a wɔwɔ Twifoɔ no ase saa nso na sɛ yɛfa mfante a anaasɛ yɛba mfantefoɔ anaa mfantekuo no nso so a wɔn nso yɛwɔ nkyekyɛmu bebree nso wɔ wɔn ase yɛwɔ wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ Nkusukum adwumako Gomoa Kurantsi Abora Anyan ne Ekumfi fo nti wɔn yɛsɛ kasa fa mu akanfo nti saa nipaku ahorow yi a mabobɔ wɔn din no wɔn na yɛhu wɔn sɛ kasa fa mu no wɔyɛ akanfoɔ yɛgye wɔn tum sɛ wɔyɛ akanfoɔ a yɛde gyina kasa a wɔka ɛso nti yɛde kan kasa pɔtɔ kasa mu no yɛka ne sɛ linguistical accounts nti kasa fa mu akanfoɔ ɛnam kasa a wɔka nti no yɛgye wɔn tum sɛ wɔyɛ akanfoɔ sɛ yɛfa amammerɛ fa mu akanfoɔ no nso a saa nnipa yi yɛwɔ no a ɛba kasa mu a akanfoɔ nkae no ɛnte wɔn kasa nanso na wɔne akanfoɔ nkae no amammerɛ a wɔyɛ no ɛyɛ pɛ sɛ ɛba ɔkwan a wɔfa so ɛware ɔkwan a wɔfa so yɛ yie ɔkwan a wɔfa so di adeɛ ɛne wɔn ahensie ne wɔn ahenkyemu a ne akanfoɔ nkae no die nyinaa ɛyɛ pɛ nti yɛbɛtumi akasa afa Nzemafoɔ Anyifoɔ ɛne nnipa bi a wɔwɔ Cote d'Ivoire a ɛho wɔn sɛ wɔn nso ɔyɛ akanfoɔ nti yɛfa saa nnipa wei no mu nyinaa wɔn no deɛ wɔn kasa no akanfoɔ aka no sɛ Twifoɔ ne Fantefoɔ ɛnte aseɛ na mmom no ɛba amammerɛ mu deɛ a nneɛma a wɔyɛ
wɔn abrabɔ no mu deɛ ɛne akanfoɔ nkaeɛ no de yɛ pɛ. Ɛno nti ana yɛsɛ wɔyɛ kasa wɔyɛ amammerɛ fa mu akanfoɔ na wɔnyɛ kasa fa mu akanfoɔ. Ɛno nti sɛ yɛfa akanfoɔ a anaa yɛhwɛ akanfoɔ nkyekyɛmu no a na yɛbɛnya akanfoɔ nkyekyɛmu ahorow titiriw mmienu a ɛno no yɛ kasa fa mu akanfoɔ ana amammerɛ fa mu akanfoɔ mbɛ biara ase. Nti sɛ unsubscribe channel yi a na wabɔ mmɔden a ahwɛ aseɛ hɔ na wasubscribe na ɛdɔn na ɛda nkyɛn no nso ɔdɔ nsa abɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a nea ɛbɛyɛ biara no nso wobɛnya bi atie na wanya bi ahwɛ. Na menhyɛ obi biara. Bye.